Tumi nyinaa Wura, ɛnnɛ anɔpa yi nso yɛde animuonyam ma wo. Wo a woyɛ ɔkronkronni na obi ntumi ne wo nkyɛ w'animuonyam, deɛ ɛka nyinaa nso aseda yɛ wo dea. Yɛda wo ase sɛ w'ako ama yɛn na w'ahwɛ yɛn so na ade ne dɛ nso aka yɛn nna ho. Honhom Kronkron, deɛ mesrɛ nyinaa sɛ kasa fa abam ɛnnɛ anɔpa yi, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsɛm a ɛba yi bɛtumi apagya wɔn afiri wɔn bɔne mu na wɔakɔ trenee mu. Kenkan fa yɛ mu, na awieɛ yɛbɛka sɛ Onyame na wayɛ. Ahoɔden a ɔde kasa, wo na ɛfiri o. Nti fa dom no, ɛwɔ wo din mu yɛbɔ mpaeɛ yi. Amen. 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 Meda Yesu ase. Mene wo kyɛ Nyame asɛm wɔ Ɔsɛnkafoɔ 7. Na ɛyɛ message bi a bere bi a mɛkenkan no, metra ase na medwene ho. Emu hunu aden. Gye sɛ Nyame ka ho. Na wobɛtra asase wɔ so a, ɛtwa sɛ nneɛma a woyɛ biara na ɛkɔ tɔtee. Amen. Adeɛ bi a woyɛ biara ɛkɔ tɔtee. Heaven ɛhɔ ma nipa a wasakra ah. ɛhɔ nipa ɛhɔ ma nipa a wagye Yesu adi. Heaven sɛ woanye Yesu ani a ɛbɛyera ma wo sɛ heaven wobɛkɔ bi. Message a mede ma wo no nso ma you be blessed. Ɔse abrabɔ pa ho. Abrabɔ pa ne ntoboaseɛ. Abrabɔ pa ne ntoboaseɛ. Ne ntoboaseɛ. Topic na ɛno no. Solomon ɛna twerɛɛ. Wɔyɛ sɛnkani, ɔyɛ bɛbuni. Ɔyɛ obi a ɔdi hene. Wɔnim bɛbuo. Ɔsa kasa ma nyame. Na brabɔ bebree ɛna ɔde twerɛɛ ne nwoma. Ne suban ne ne nneyɛɛ. Ɛna ɔde twerɛw ne nwoma. Nneɛma a ɔfaa mu ɛna ɔde di adanse, ɔde ka asɛm. Nti ɔsɛnkafoɔ no, ɛnyɛ vision. Gyeme so amen. Ɔsɛnkafoɔ yɛ ɔno ne personal life. Life message. Ɔsɛnkafoɔ from A to Z. Ɛnyɛ vision. Ɛna anyɛ sɛ soro abɔfoɔ bi na abɛyi ama no. Ɔsɛnkafoɔ a practical life. The biography. Gyeme sɛ amen. Ɔsɛ abrabɔ pa. Ne ntoboaseɛ. Ɛne ntoboaseɛ. Gyeme sɛ amen. Amen. Wiase wɔ mu no a yɛwɔ no, adeɛ baako a menim ne sɛ, sɛ wobɔ bra a, ɛtwa sɛ wobɔ ne yie. Abrabɔ papa. Na yɛka sɛ obi abɔ bra pa a, nyɛ nipa a wasi dan. Nyɛ obi a watɔ kaa. Mhm. Gyeme sɛ amen. Abrabɔ pa. Ma menkyerɛ wo adeɛ ketewaa bi. Gyeme sɛ amen. Saa nipa bi a ɔbɛtumi abɔ bra pa no yɛ nipa a n'adwene mu dɔ. Hmm, nipa a ɔwɔ nisuade hunu. Gyeme sɛ amen. Ɔkura adwene mu a ɛdɔ. Saa nipa no nso saa wɔ nisuade hunu. Ohunu akyerɛ adeɛ. Amen. Nti ɔbɔ bra a n'abrabɔ nyina sisi ano. Wɔnim step one meyɛ wei a next time ɔnyɛ mmom. Ɔtoto ne nneɛma nyinaa pɛpɛɛpɛ. Hmm. Amen. Ɛna ɔni nkuguo awɔ abrabom. Hmm. Wade aseɛ. Ɛnɛ wohu ne sɛ okura nsu ɛɛ bɔtol baako. N'abrabɔ pa nti ɔbɛkɔ akɔkura kaa baako. Wɔn sɛ deɛ nsitie no. Ɔbɔ bra no wɔnhwɛ obi a sɛbi ɔdi n'anim kan na mmom ɔhunu no sɛ ɔdane te sɛ abosom akotere anaa akyekyedeɛ ɔmpere ne ho hmm. ɔtɔ ne bo wɔ deɛ ɔyɛ biara mu ah. nti awie ne yie gyeme so amen nti abrabɔ pa nkasa no yɛnyɛ firi nipa a n'adwene mu dɔ na wɔwɔ anisoade hunu na wɔdwene daakye gyeme so amen ɔmpere ne ho ɛna yɛka ntoboaseɛ nso a adeɛ a wɔyɛ no ɔto ne bo ɛyɛ ne ho antekyema hmm, ɔntutu mmirika wade aseɛ ɔntutu mmirika ɔyɛ adeɛ kɔsi ɔstate ne yie afinihye ne yie hmm. starting ɛnyɛ hu sɛ finishing wade aseɛ hmm. wokɔ magazine na sɛ ɔmo spray a kaa ɛno na metaa hwɛ ɔstate a wode kaa no maa na ɔsɛ yɛngrande a mhm. yɛngrande a ɔba grande grande baabi a atete no asosɔ ɔtete fila afa ho nyɛ hu mhm. gyeme so amen sɛdeɛ ɔbɛyɛ a ɔbɛtwi fila no mhm. na ne kaa no lines wom ne baabi ayɛ pɛ na tokuro ntokuro ne dam owia spray no finishing ɔbɛyi black black ama biribi atɔ so ɔkaa ne si hɔ a na ɛhome. Obi wɔ good starting but ɔni good finishing. Ne nyinaa ne sɛ ɔni ntoboaseɛ wɔ deɛ wɔyɛ mu. Ɔtu ma mpa mmirika. Hmm. Ne mmirika tu a te sɛ adoa. Ɔpere ne ho. Kakra bi ne ɔsɛ bɔɔdo akyi. Eh, Wɔayɛ te sɛ mɔkua. Kikikiki ne wagyina eh? ne wapagya ne ti. Hmm. Gyeme so amen. Amen. Nti ntoboaseɛ wie ma nkonimdie. Saa na ɛbɛbuo no teɛ. Ah. Ntoboaseɛ wie ma nkonimdie. Nti sɛ nipa biara no adeɛ biara a wɔyɛ no ɛwɔ sɛ ɔtɔ bo mpere wo ho. Gyeme so amen. Nya ɔtwɛn. Gyeme so amen. Wɔwie a bɛtu mmirika ahwe ase. Sɛ abɔfra sua nante afoforɔ a deɛ ɛma no hwe aseɛ no no mm. ɔpere ne ho wade aseɛ ɔpɛ so ɔtu ne fast na ne nan agye fam ntɛm nti ɔbɛhwe ase gyeme so amen ntoboaseɛ wɔ hom yɛ oh, oh, oh. mepɛ sɛ nnɛ metu fo mm. gyeme so amen nti meme wiase amba mene obia nkɔ challenge mene obia nkɔ rat race ɛfiri sɛ madwene mu dɔ menom de wonnim atam ma madiw bi Nyame wahyira me. Gyeme so amen. Amen. Na mepɛ sɛ nnɛ meka sɛm kyerɛ wo. Ntoboaseɛ yɛ wate. Hmm. Mpere wo ho wɔ abrabɔ a wobom. Anyɛ saa wobɛfiri wiase ntɛm. Twa wo nkwa so. Ɔsom asi asi dan me ne no yɛ pɛ nka wɔ sɛ mesi bi. Waho pepere ba mu akɔgye aduro na aduro no akum. Nokwasɛm. Gyeme so amen. Amen. Adɛn na mete wiase a mebrɛ saa? Me ne yɛw ado ɛna esi nsoɔ ado akɔ Germany aba ɔsi aborosan nan ɔkura ntakurata mmienu me ne hwee ɛ to bo mpere wo ho gyeme so amen deɛ Psalms Psalms Solomon se ɛɛ David se sɛ obi nya ne ho a nsuro sɛ ne fie anim onyam dɔɔso a nsuro na sɛ owu a baako korɔ mfa nkɔ. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Nti sɛ ɔbɛyɛ badwemma a, ɛnyɛ asɛm a meka kyerɛ wo yi. Mpere wo ho. Nhwɛ deɛ na kɔ asi no yie. Na nyɛ w'adwene sɛ mepɛ sɛ meyɛ soɔ no. Ntoboaseɛ yɛ akyɛ mmirikatuo. Gyeme sɛ amen. Psalm 49 16. Sɛ obi nya ne ho a nsuro. Obi nya ne ho a mensuro. Sɛ ne fie animuonyam. Ne fie animuonyam ɛdɔɔso a. Nsuro. Nsuro. Na owu a. Owu a. Ɔremfa mu biara nkɔ. Adɛn nti na saa nneɛma yi nni m'akyi? Na meyɛ saa nneɛma no apere me ho atwa me nkwa so. Ah, n'animuonyam rensan nni n'akyi. Gyeme so amen. Amen. Ɛnna nnipa aba no ahantan dwa yɛni ntoboaseɛ yɛni wɔtwɛn. Hmm. Wate aseɛ ɛna mɛ nipa ɛbrɛ. Agya, kenkan Ɔsɛnkafoɔ. Ecclesiastes chapter 7. 7 verse 1. 1. Wɔsi abrabɔ pa ne ntoboaseɛ. Ɛne ntoboaseɛ. Di mpa yɛ sene ngo pa. Ha! Di mpa ɛyɛ sene ngo pa. Na owu da yɛ sene. Bɛbɛ o. Okay. Di mpa ɛyɛ sene ngo pa. Mm. Amen. Amen. Si yɛ de correct oil, original oil ɛkyɛw. Edi mpa yɛ sene. Mpa yɛ sene no. Gyeme so amen. Amen. Wɔka ngo pa a, it's talking about the lavender. Good. Lavender ehwam. papa bi. Gyeme so amen. Amen. Yɛhwie gu ho a. Yes, afa baabi. Ɛfa baabi a bɛtete mpaw kɔkyiri. Papa. Ɛfiri laventa. Nti sɛ ɔyɛ badwe mma asɛm a meka kyerɛ wɔ ayɛ. Ebi a na ɔyɛ adwuma ɛwɔ company bi ɛnyɛ di mbɔne hɔ. Gyeme so amen. Ɛnyɛ di mbɔne ɛwɔ company na awowɔ mu no. Gyeme so amen. Bɔ mmɔden sɛ wobɛgya din pa na ma w'akyidifo a aba no nyinaa nso abɔ din papa. Ebi a woyɛ abusua panyin. Hwɛ yie na woanyɛ din bɔne mhm. ɛwɔ abusua no mu. Anyɛ saa sɛbi wowu akyi. Oh. Obi amfa ne ba nto. Mm. Wɔsi nipa pa ne ɛto no abadini na nipa bɔnefoɔ deɛ ah, ah. ne din yera. Gyeme so amen. Nipa pa ne ɛto no badini. Ah, megyina wɔ yi. Me nananom, nnɛ meda Nyame ase. Me nana a yɛde me too no no, na ne nananom bɛboro bɛyɛ sɛ ɛɛ bɛɛ 20. Bɛɛ me me nananom sɛ sɛ me nenam 76. Me nananom nko a nearly to 80. Obiara nwui, obiara nya bafan, obiara ne ɛden, obiara nim nwoma. Gyeme so amen. Titiri nkwadaa nketenkete no kura wɔ mu no. Ɛnyɛ kɔmɔ. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ di mpa yɛ o. Ɛsene lavender a ɛhwam. Oh. Nti na ɔsɛ di mpa yɛ sene ngo pa. Mm. Ngo pa is talking about the ɛnyɛ oil a yɛde gu yɛ pampa mu o. Spray. Kò sɛ gu ho a. Ɛsprɛde pampan no nnipa bɛ a osipire yɛ hwam osipire yɛ hwam na de nyɛ baabi a na aduru na dimpa deɛ ɛkɔ sene saa paa bebree kwa gyeme so amen dimpa pa ɛkɔ sene saa yɛne yɛbɔ odin wɔ baabi wate deɛ mekyerɛ no ase nti ɔbadwemma a wotie me nanɔpa yi mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ebi a woyɛ ɔhene ɛtwa sɛ wogya dimpa wɔ w'asase so dimpa pa na yɛbɔ odin akɛsɛ a nana wei deɛ tene so a ɛsɔre ɛsɔre wade aseɛ ebi a woyɛ sɔfo ɛtwa sɛ wogya dimpa awɔ asafo a wowɔ mu na da bi woni hɔ ebi a woatu kwan a wonsɔre ma na ahwɛ wɔn soɔ no afew ebi a na woyɛ agya ɛtwa sɛ wogya dimpa wɔ fie na sɛ wopie a wo ho sukɔm ade wo yere ɛne wo mma dimpa yɛ o dimpa yɛ sɛ meyɛ sɛmpakani sɛ megya dimbɔne hɔ a dabi obi bɛka wade aseɛ ebi a woyɛ prophet wabie ministry ebi a wabie prayer camp ɛtwa sɛ ogya dimpa ɛtwa sɛ ɛtew din wɔ outside nti bible ka ne timoteo sɛ deɛ ɛsɛ wɔhwɛfoɔ no sɛ yɛnya ne ho asɛm nka gyeme so amen ɔmfa bɔne ntua bɔne ka wade aseɛ ɔnya dimbɔne ɔnane kotere na wɔnkɔ tɔrɛt tuntum mfa fitaa ntua to ɔnyɛ bɔne ayɛ nipa wade aseɛ dimpa o dimpa gyeme so amen wɔse deɛ ɛsɛ wɔhwɛfoɔ no sɛ ɛno na meka yɛnya ne ho asɛm nka mm. nti sɛ wobɛyɛ sɔfo na asɔre wogu mmaa so a wosɛ wo din wade aseɛ wobɛyɛ sɔfo yɛ sikaniberefoɔ a wosɛ wo din amen amen di mpa yɛ sene wo pa oh, oh. aseɛ no no oh, oh. ebi a na woyɛ ɔhene ebi a na yɛ kyea me ɛma nana ɛnu ne ho so ɔfa a ɔkyea me wade aseɛ nkɔka nana anim si ho hmm? na mo nsɔre ntia no hmm? di mpa meka sɛ bi a woyɛ ndc ni but woawo hyɛ mpp ataadeɛ but wonam ndc mu wade aseɛ hmm? wosusu sɛ sɛ ɔmo hura ɛdɛn na ɛbɛto ebi a woyɛ npp ni wohyɛ ndc foɔ nso ataadeɛ ɛna nso ne nam mu yɛkɔ meeting anaa ade kɔ nti sɛ obiara hu nti wo baa na ɔma ka ɔma no atom mesrɛ wo de mpa yɛ sene anwopa gyeme so amen nti mesrɛ wo borɔ no a wɔte soɔ no yi suba mpa di hmm? yi di mpa di hmm? ma wɔn a wɔwɔ nyinaa hu sɛ nyankopɔn honhom te wo mu gyeme so amen wasafo mu oborɔ so ɔma ntam yi di mpa di ma nnipa nyinaa hu ne sɛ a biribi a nyɛ fɛ sɛ wada wonni hɔ na yɛbɔ wo din papa wɔ baabi oh brother wei metene so a masɔre ɛnyɛ ɔno a kama nhunu yesu ɛkɔm de me ɔboa me din papa ɛyɛ gyeme so amen ɛnna ne tirim ɔdenfoɔ mɛtena fie na asase a ɛda busua no ntwa ne nyina nni wode aseɛ hmm? wowu a ɛnome mpa wo din so da wagya din bɔne hɔ hwɛ meka kyerɛ wo hmm. ebia na yɛ manager yɛfa wɔ adwuma mu hunu sɛ adwuma no nyɛ ɔdea ɛtwa sɛ ɔgya di mpa wate na ma workers sɛ master koraa bɛyi wo firi ɔde ne kɔ another company a workers no bɛfrɛ wo hmm? master in fact wagya yɛ mu paa o wagya yɛ mu wonim sɛ sɛ yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ a wɔwu a amemenemfe na efiefoɔ di su amemenemfe wansu a yɛbɛka yɛbɛbu wɔn din bɔne gyeme so amen meka kyerɛ wɔ keka mu wɔ hɔ nisuo mma ɔkɔtena dɛm a na so ɔbɛn ɔbɛwu a wɔwu gyeme so amen amemenemfe na wɔn di su nsuo mma. Kwasɛm agya yɛkɔyɛ yie bi wɔ ntensere na wɔn di funu no kɔ papa nse nipa bɔne na de wɔ kɔ. Wadi aseɛ. Meka no kura kyerɛ wo. Ɛdeɛ paa ɛdin nyɛ. Ɛdin no nyɛ. Esuban wɔyi na busua nom wɔtumi boro mmerewa pagya sekan ɛna mede bɛwɔ wo wɔkɔnom wi ba a nea wɔyɛ no fie hɔ nti sɛ aberanteɛ no wu a ɛyɛ memene mfe ne adi so. Wɔn ho koraa tɔ wɔn. Obiara ni wɔbɛka sɛ ɔde agya ahwan. Dabi dabi dabi. Na wosan ma sa mɛha wɔ. Bi yɛ nsu mu sɛ kɔ. Gyeme so amen. Amen. Dimpa o. Dimpa. Aberanteɛ, m'adwuma a meyɛ dɛ o sɛ yɛwɔ one evangelist amoako. Mm, mm. Obi abɔ papa ne di a. Oh. Asɔfo amoako obi sɛ me ne nanam. Hmm? Ɛfiri sɛ papa no bɛyɛ adwuma me deɛ mante menhunu bi nso da. Ɛnɛ deɛ obi asɔre nenam. Wade deɛ mɛkyɛ no ase. Ɛnɛ obi ase na ɔne nenam. Di mpa ntia o. Di mpa ntia. Kokura di mbɔne a. Wade aseɛ. Di mpa ntia. Mepɛ sɛ meka biribi de kyerɛ wo. Ama woyɛ badwemma a wofa na ade abɔ wo bra. Amen. Amen. Wiase awie yɛ adu. Meyɛ difoɔ. Nipa bɛyɛ sɛ 4,000, 80,000, 300,000 ɛna gu m'aseɛ. Nti wɔn a aba no, ɛdeɛ nkɔmmɔ na yɛdi kyerɛ wɔn. Oh, oh. Ɛdan na bi ka ɛfa ho. Eh, wɔn ne yɛ ɔne de wodi nam o. Gyeme so amen. Amen. Wo sɛ hwadeɛ nkate bɔne ko ɛsɛ nkateɛ nyina. Ah. Abaayewa no a wokɔsie ne pɛ no ɔbɛ spread wo din. Ɛno no. Ɛno no. Ɛno no. Gyeme so amen. Amen. Da bia me meka biribi sɛ so obi ne me nam na ɔyɛ sikani birifoɔ ɔbɛkɔ. Ampa o. Because me mpagya sika no ma wo nni ɛma God's work no ɛnka. Ɔno deɛ ɛnyɛ ne saa. Ɛnyɛ ne saa. Ɔde aseɛ. Nti deɛ wɔsɛ mede ma wo mede ma wo no ani ansɔ a memfa ho. Because sɛ sɛ megyina hɔ yi asɔɔdan mi si contain nipa 6,500. Ne ma pagya na awɔtwe bia 10 million gye kɔdi menyɛ. Dabi yɛde ɛnyɛ ne saa. Me hɔ nso frat a menhan. Me hɔ nsimiri wurum. Na wodam. Nti sɛ meyɛ adwuma no wie na sɛ nnipa nya baabi tena som Nyame na ase ma ama sika nni nti wobɛdi m'atɛm a ɛwɔ ne Nyame hɔ. Ɛno nso ma me kwan sɛ nipa no ma me ma no aduane nni. Wote deɛ mɛkyerɛ no ase? Ɛno nso ma me kwan sɛ nipa no ma me ma no aduane nni. Ɛma me kwan saa. Nti deɛ ɔdie na wɔ sɛ ɔde ma no. Gyeme so amen. Di mpaeɛ o. Di mpaeɛ me se Ghanafoɔ matena abusuakuruwa 9 years abusuakuruwa bra hɔ bɛfa mantamu bɛfa borɔno so. Woanya di mbɔne. The whole abusuakuruwa matena hɔ 9 years metena UGC one year kɔ hɔ ebesi nnɛ matena Kumasi meka biribi sɛ nyɛ sɛ metu me ho wopa biabia radio tom na ɔbaa bi a wase ne bo nka sɛ sɔfo awia ne matwe mpena wonya bi da. Nhyɛ wo din no. Wonya bi. Nhyɛ wo din. Ɔwɔ yere me gye me sika wɔ me hɔ. Wonya bi. Wɔne me kɔn wonya bi. Because ma wuli sɛ meyɛ nkyere de ma Ghana. Sɛ me nkyere da yere a menya bi bio. Nti I want to set a good name and a good example. Good. To my followers. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ nna menni hɔ a wɔn a bɛdi akyire aba no nso bɛhwɛ. Wɔde aseɛ Peter gya adi mpa nti na obi apirikyi ɔse Peter se Paul se Jeremiah se Isaiah se adɛn nti na me nso sɛ Awurade afra me na menyɛ saa name papa no. Amen. You have a vision. Mepɛ sɛ woate deɛ mekyerɛ no ase. Nti aberanteɛ ɛna nɔpɛ mebisa wo adwuma a wowɔ mu mantam wɔ wo sɛ w'adwuma wura so wabrɛ wo ɛdi mpa yɛ o ɛdi mpa yɛ hwɛ sɛ ɔbra deɛ woyɛ no fie hwɛ ɔbra deɛ woyɛ no fie ɔbra da wɔ Germany wabrɛ wɔwɔ Italy wɔ America wabrɛ yɛ adwuma di sika brɛ wo sɛ ne da nsi ma no wadi sika no ɔsɛ ɔsɛ suba a woyi na di nyɛ suba a wodi na gyi nyɛ Wo kura gya wakɔtena Italy. Mmarima sɛn na wura wo dan. Nti wɔnyɛ complain saa ma n'aso abu. Afei na anenam mpaebɔ so. Masa sister. Season a yɛwɔ mu no, me deɛ memehyia wo a mede Bible bɛkasa kyerɛ wo. Obi bɛ invite wo sɛ bɛbɔ mpaeɛ. Na me botae ne sɛ sɛ wo nsakrae a ɛnkɔ Awurade anim. Gyeme so amen. Menkasa mpaebɔ nyɛ o. But sɛ wonim sɛ wo nsakraeɛ a, sister brother san na sakra w'adwen first before because nnipa no a onyame no a wokɔ n'anim no wɔyɛ righteous ɛna waka nnasɛm wɔ John 9:31 wɔsɛ ne yɛnim sɛ nyame ntie debɔnyɛni gyeme so amen sɛ obi suro Nyankopɔn na ɔfɛre no na ɔyɛ deɛ ɔpɛ a ɔno na ɔtie no. Wote deɛ mekyerɛ no ase? Nti me no mehyia wo a menka nkyerɛ wo sɛ o nyame tie obi a ɔntie obi a saa cause menim Bible no. Gyeme so amen. Di mpayɛ. Oh. Di mpayɛ. Yɛwɔ asɔfoɔ bi Kumasi Ghana. Ɔba radio so a na obi adum ne radio. N'adwene no si atie no nso ɔba so a ne adum radio. Ɔyie kura firi hɔ koraa. Obi kura tumi ka sɛ ɔgyimi kura ɔdum no. Yɛ deɛ sɛ nsɛm hunu na ɔbɛkeka. Ne nyinaa ne sɛ wɔn ho ne so wɔ din but edin no nyɛ. Wasɛe no. Wɔ spoil din no. Wasɛe no. Wɔ destroy no. Nokwasɛm. Because deɛ ɔne mmaa bi yɛ ɛwɔ outside no deɛ ɔne no bɔ adwaman no ɔno ara na de wo kɔ. Ana nipa ni mu. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Ɔno ara na de wo yɛ adeɛ bɛn because woanware no. Sɛ nka woware no deɛ nka ɔka n'ano to mu. Wontumi nware no because wowɔ yere. Gyeme so amen. Nti ɔhwɛ deɛ wayɛ no no a na wakɔsusu ho akyerɛ obi sɛ sɔfo asomasi wayɛ me sei nti menyɛ dɛn. Nti ɔsusu ho kyerɛ no a sɛ nipa no yɛ badwemma te sɛ meɛ wosusu ho kyerɛ me na metwe. Gyeme so amen. Ɔsusu ho kyerɛ no pɛ na nipa no nso aka kyerɛ obi na obi nso aka kyerɛ obi na afei wo din no. Amen. Aberanteɛ agya toa so kan. Ɔse din pa yɛ sene ngo pa. Ngo pa. Na owu da yɛ sene awoda. Ada a wobɛwuo, that is the final way. Ada a wobɛwuo no, ɛyɛ kyɛ awoda. Na bobo de efie kura. Wate deɛ mekyerɛ ase. Mhm. Ada a wobɛwuo no, wowu a, bɔne, owuo, ɛyɛ nneɛma mmienu. Wontoa wo tenenee so wɔ owu akyi. Ɛna wontoa wo bɔne so wɔ owu akyi. Wati asi. Gyeme so amen. Amen. Ti asɛm deɛ obi bi akɔ wieɛ. Nti no ne yɛ kyɛn sɛ wobɛ starte abrabɔ. Because sɛ wobɛ yɛwo a na sɛ na wobɛ starte ɛhɔ ne yɛbɛka wo bɔne ɛne wo tenenee. Nti wɔn a anya ma wiase koraa no wɔn yɛ kyɛ wɔn a aba ɛne wɔn a yɛkorɔ. Wɔte deɛ mekyerɛ no ase. Nti awoda owu da yɛ paa ɛfiri awoda. Abobo deɛ fi. But yɛn nipa no yɛwo nipa ne ani gyeɛ. Saa na ayɛ yɛ. Wɔde aseɛ yɛwo nipa ne ani gyeɛ. But awurade nso ka kyerɛ Solomon sɛ meka kyerɛ wo owu da ayɛ sene awoda. Gyeme so amen. Ɛnyɛ problem na wobɛfa mu o wonni problem. Wankasa wonni problem. But you invite problem to yourself. Two things. Whether you invite God or you invite Satan. Yes. You don't have problem. Two things, two chairs. Nkonnwa mmienu. Ɛne ɛsɛ tena koro so. Deɛ ɔbɛtena so no honhom wom. Nti wotena so a na honhom a ɛwɔ mu awura mu. Na de wayɛ deɛ ɔpɛ. Nti that chairs no yɛntwerɛ obiara nso din mmɔ ho. Sɛ wɔyɛ good spirit wɔyɛ bad spirit. Yɛntwerɛ. Wate deɛ mekyerɛ no ase. Nti daa yɛwo no akwadaa biara yɛwo no a osu because waba wiase bɔne mu. Ɛha na wɔbɛtu so heaven or hell. Ɛnyɛ easy. Wote deɛ mekyerɛ no ase. Obi wɔ hɔ ne tiri yɛ yie. Yɛwo no nkwadaa berɛ mu no ano ahunu akonnwa no atena so. Kɔsɛ ne maame ne ne papa no te bi so. Wade aseɛ na wɔde no asi ɛserɛ so na yɛde no atena akonnwa no so. Obi nso wɔ hɔ a wɔnhunu da. Ɛno ne problem no. Wɔhunu saa de bɛkɔ wuo. Aberanteɛ me se ɛne anɔpa yi Bible se menka nkyerɛ wo sɛ asase wei so no aha ne yɛbɛfa heaven. Aha ne yɛbɛfa hell. Na Satan yɛ so clever. Wɔn nso ɔgya wa ɛnyɛ ɔbɛdwa mpo akɔtena akonnwa baako no so. Wɔyɛ aseɛ nti wɔde nneɛma bi abɛgu kwan mu sika ahotɔ ɔpɛ so ahotɔ ɔde ayerew ɔwɔ sɛ ne siteɛ awareɛ ɛkwantuo ɛdan ne adeade ɔde abɛgu mu nti woyɛ sɛ wokɔ ano ateam sika sika wɔn nso ɔyɛ ma hyew ne adan w'ani wade aseɛ nti mepɛ sɛ aberante a wotie me n'anɔpa yi ababaawa I want to ask you firi da a yɛwo wo hɛ n'ano na meka yɛwo akwadaa to wɔ abɛtɛ no nyɛ nyɛ biribiara ɛyɛ suahunu a mebɛ suahunu that two chairs nkonnwa no mmienu either good or bad mm-hmm. either good or bad gyeme so amen wobɛtena so na wayi deɛ ɔpɛ ame o nti wɔnhwɛ yi a you mix hmm. bebree aba a yɛntumi nkɔ baabi efiri bae ɛno ne asɛm no satan de wobɛyɛ deɛ ɔpɛ ɔde nsa honhom bɛtena mu ah. ɔde adwaman bɛtena mu ah. ɔbɛsa de korɔ no honhom atena mu ah. wɔde aseɛ nipa baakofo bɛtumi ama ɔtɛn ɔbɛdɔ sɛ nipadua no saa ɛntɔmina wo nka sɛ mawu na wabrɛ gu. Nti asase so anamontuo no ɛho kyerɛ da a wobɛwuo. Wonya wo wie a asa. Wonya wo wie asa. Ɛhɔ no wokɔ hell a ɛno ansɛ wokorɔ. Wokɔ paradise a ɛhɔ ano ansɛ wokorɔ. Wade aseɛ? Biribi a mɛtɛmtu wɔ hɔ bio. Na mmom deɛ ɔkɔ hell no ɔna ɔ big problem. Gyeme so amen. Nti mepɛ sɛ ɛnɛ ɛgya toa so kan. Ɔse aboobɔdeɛ fie korɔ yɛ sene nsanom fie korɔ. Wade aseɛ? Sɛ ɔkɔ fie na no werɛ ho na wɔsu. Wɔdi abooboo wɔ n'abrabɔ mu. Yɛ nti mɛkɔ heaven ni. Yɛ nti abrabɔ ɛbɛsi yie ni. Ɛno yɛm paa. Ɛsen sɛ obi aboro no ɔwerɛ fie. Ɛfiri sɛ ɛno na nipa nyinaa ɛno yɛ nipa nyinaa wieɛ. Nipa nyinaa wieɛ no no. Na ateasefoɔ. Tí asɛm no yɛ o, nnipa bi awu ɛna wɔresu. Buei, buei, esu no nyinaa ne sɛ oh. aberanteɛ wɔ ɔkwae. Ɔkwae. Ababaawa wɔ ɔkwae. Ɔkwae. Na me a mɛka kyerɛ nso mɛwu dabɛn. Dabɛn. Nti wɔn su ne hɔ. Ah. Wɔbusa sɛ ana sɔ me sɔ awurade ani. Sɔ n'ani. He tried to cry. Nti obi wu na nipa esu a. Ɛnyɛ nipa no ɔda hɔ no o. Osi ne hɔ. Osi ne hɔ. Hwɛ. Nti Jesus refers ɛ Jerusalem foɔ ladies of Jerusalem. Wɔsɛ ara na mo nsu me mo mo nsu me mo nsu mo ho ɛne mo ma. Su mo hɔ. Efiri sɛ Jesus ɛnim baabi a wɔkɔ at the right time. Wɔnim ne ho. Hmm. Sɛ bɔne wasoa but bɔne ni ne mu. Good. Wɔde aseɛ. Yes. Ɛna ɔno yɛ nyɛ agye no. Paa o. Nti ɔkaa sɛ, sɛ mode wei yɛ dua mono a, modi awuyɛ. Di awuyɛ. Nti mo nso mo ne mo ma. Nti ma study ɛna Jeremia se, ma mo nso owufoɔ, ma mo nyam no. Oh. Na mo mo nso baabi a wɔayɛ deɛ bɛyɛ. Nti ɛto things. Nipa no a wɔwu no fɛn ɛna ɔkorɔ. Nti wɔwu na me su na mede kɔ fie. Me nsu deɛ wɔwu no baabi a wɔkorɔ. At the same time, me nsu me ho. Wate aseɛ? Me nsi aka. Hmm. Nti meyɛ awurade dea. Mhm. Gyeme so amen. Nti mesɔ awurade ani. Mhm. Nti so ɔkyerɛ me nso mansɔre a, ɛhe na mekorɔ? Hmm. That is the question. Nti esu a yɛsu ayi ase na etu. Nipa no a wawuo no baabi a ɔkorɔ. Ɛnyɛ wode wo mma gya hwan ni o, ɛno yɛ nkwasea keka. Amen. Ghana fo su no. Wode wo mma gya hwan ni o, ɛyɛ nkwasea keka. Na akɔ yi a wankra yi. Okɔ yi a wankra yi, ɛyɛ nkwasea keka. Gyeme so amen. Ɛno nka ho. Mene wo bɛkorɔ o, amena nom. Gya nsuo no na dwa mpoto amena nom. Wade aseɛ. Esu a yɛsu na yi aseɛ etu saa na baabolo ka. Sɛ wosu ho hmm. anaasɛ wosu baabi a nipa no ayɛ deɛ bɛn ɔkorɔ. Ɛno ne asɛm no. Etu things. Hmm. Nti ɔsi abɔbɔ fie korɔ no ɛyɛ sene nsanom fie korɔ. Efisɛ ne yɛ nipa nyinaa wie. Efisɛ abɔbɔ ne yɛ nipa nyinaa wie yɛ. Ateasefoɔ de hyɛ wɔn akoma mu. Ateasefoɔ atena ase de saa nneɛma no hyɛ n'akoma mu. Awerɛhoɔ yɛ sene sereɛ. Awerɛhoɔ ɛyɛ sene sereɛ because obi werɛ ho a wɔdwene. Ampa o, asɛm paa, asɛm paa. Obi werɛ ho a Adwendwene ba, wɔdwene. dwene nneɛma paa. Wate aseɛ? Hmm. Awerɛhoɔ tɔ obi a ɔtena ase plane. Papa. Ɔtena ase hwehwɛ nea nti a saa ɔhaw no ara deɛ bɛn. Aba. Aba. Ɛndeɛ asɛm Ba paa. sereɛ deɛ adwene nim. Sɛdeɛ bɔ adwendwene nyinaa to gu. Nti yɛka kyerɛ ɔserefoɔ sɛ wabɔ dam. That's good. Good. Yɛka kyerɛ sereɛ sɛ yɛ dambɔ. Ah, Solomon kae. Gyeme so amen. Amen. Mepɛ sɛ ɛnɛ mentumi mpirikyi wie. Mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ wo. Sɛ wo werɛ ahoɔ mm, a ebie w'adwenem. Gyeme so amen. Yɛmfa nsa asɛm ato na awerɛ ahoɔ. Hmm. Ɛma wotena ase pena no hwehwɛ baabi asɛm no firi yɛ adeɛ. Ɛba yie na wode mɛyɛ dɛn nyɛ solution. Eh, ampa wo. Wate deɛ mekyerɛ no ase. Ɛma adwendwene kɔ akyiri. Hmm. Sɛde si baayɛ. Ma wodwendwene ɛkɔ akyiri. Ma wohunu mistakes. Kɔ abɛpɛ no. Gyeme so amen. Ɛne ɛde a woyɛ yɛ ama wo sika hyeeɛ. Bɛrima yi si me nkɔ. Ɛdɛn na mayɛ a bɛrima yi pam me. Ɛwɔ sɛ ɔbɛtena ase adwene. Hmm. Nti awerɛhoɔ yɛ kyɛn. Ampa wo. Sereɛ. Sereɛ. Dwene ara na ɔ. Meyere so anwaa me bio. Hmm. Na ato adwendwene. Kɔ a meyɛ dɛn. Owura ho. Yɛ nti obi bɛte sɛ meyere gyaa me. Deɛ na mɛyɛ. Ɛdɛn na mɛyɛ. Wɔn sɛ deɛ siteɛ. Ɛma wo dwendwene ɛhu how to arrange yourself. Mistake a woyɛ yɛ no sɛ wonyɛ bio. Hmm. But sereɛ deɛ ɛte sɛ dammɔ. Ɛbɔ adwendwene nyinaa. Adwene ni hɔ. Adwene nim. Hmm. Bɔ nneɛma nyinaa tugu. Sereɛ yɛ anigyeɛ kɛkɛ. Nti na Yesu ɔkɔto sɛ nkurɔfo bi sisɛ sika kyɛ sika no na ɔbi sere. Wɔsɛ mo a mo ani agye sɛsɛ mo nue. Deɛ mo paa na mo nsa ka no mo werɛ bɛho da bi na mo asu. Because wɔn sere wɔn ni wɔn ni adwene bi a wɔsere yɛ n'akyi. Wɔde aseɛ hmm. nti woyɛ badwemma a ɛna nɔpa yi mesi sereɛ sɛ saa na wɔsɛnkafoɔ kae wabɔ dam. Kyasɛm ni nti wɔse awerɛhoɔ fi korɔ. Ɛyɛ kyɛn sereɛ. Na ani mmɔbɔmmɔbɔ yɛ mu na akoma nam yɛ yiye. Ani mmɔbɔmmɔbɔ yam nipa a ɔbrɛ n'anim ase. Odi abobo. Hmm. Emu na akoma nam ɛyɛ deɛ bɛn hmm. ɛyɛ yie. Ampa awerɛhoɔ ba a wodwene. Na ɔsɛ mepɛ sɛ nnɛ mede m'ano si onyansani bɛdeɛ o na de nim adɔɔso. Saa bere yi yɛ bere a ɛyɛ bere bɔne. Ɛmu obi ntoa so na nyɛ nyame a wosom no hɔ. Ɛmu obi ntoa so ma wonnyae nokorɛ hɔ. Ɛmu obi ntoa so anyɛ ahantan wɔ deɛ ɔkyɛn wo so. Kakra bi na deɛ ɔbɛba no anya ba dimpa yɛ sene wo pa. Dimpa ɛyɛ sene wo pa. Gyeme so ame. Dimpa o dimpa. Ɛyɛ sene wo pa. Dimpa. Ɛyɛ papapapa. Gyeme so ame. Ha nipa biara wu. Nipa biara wu. Ghana mpanimfoɔ bebree wu. Kwadwo Bawura du wuyɛ no. Ghanafoɔ nyinaa kaa n'akyi asɛmpa sɛ papa wei wɔdi mu. NDC foɔ bɛkae sɛ ɔno ne NPP ni a ɔnyɛ bɔne wɔ kuo no mu. Kwadwo Bawura du. Di mpantia. Di mpantia. Di mpantia. Ebesi nnɛ. Antumi ama sɛ Kwadwo Bawura du awie sika kɔto baabi. Ɛyɛ di mpa wate. Ɛyɛ di mpa. Ebesi nnɛ. Obi wu yɛ ane asɛte. Akoa wei, bɔne a wadi na aku no. Yɛnya kora yɛbɛ sukuu, yɛbɛ akɔnya ne nna bɛgyina Supreme Court. Yɛnya yɛnya yɛde ne funu bɛba abɛgyina Supreme Court. Yɛagye sika nsa na Original nti na ade original. Original Ebenezer. Amen. Ah, yɛgye sika no asa akɔ. Wọ́n yɛ Egyptian president, Egyptian president. Wɔyare yɛ wɔwuo. Yɛtam no de no kɔgyina court ɛna ɛnam adwemmɔne ne ne suban bɔne nti. Edi bɔne. Amen. Yɛtam Egyptian president kɔgyina court. Jimpa o, ɛnɛ Charles Taylor yɛ mmɔbɔ. Ah, Oh, ah, ah. Charles Taylor. Liberia ɛyi. Wode ɛhɔ sɛ Saddam yɛbu obi ma no san sɛ nipa wɔ wɔ sɛ wuo. Ɔno ara ne kurom ni ɛkɔ san fie nku no. Ah. Nkura di mpa. Di mpa. Ɛyɛ. Di mpa. Mepɛ sɛ ɛna anɔpa yi mebisa wo sɛ ɛdɛn ne ɛka fa wo ho? Hmm. Suban bɛn ɛna woyi na di w'adwuma mu? Ɛna anɔpa yi mebisa wo question. Wo ne ɔyere nti ɔyere bɔ ɔde mpa nti wo koro ka wakyiri asɛmpa efi a wakɔ ha yɛka wo ho asɛmpa borɔno a wote soɔ de asɛm de ɛka fa ho sister brother change your lifestyle Jesus is coming back to judge everyone according to his word. Amen. Me deɛ meyɛ dawubɔni. You can insult me. You can disgrace me. Hmm. Ɛno no mɛmɛ deɛ ano deɛ mɛmfa ho. Ɛyɛ normal to you. Kwasi awia ɔka nkwasi asɛm fine. Da Yesu bɛba no. Da Yesu bɛba no. So ɔnam mpaebɔ so na ɛbɛbu akontaw. So ɔnam n'asɛm so di a ɛne wawu. Gyeme so amen. Amen. Oh, continue insulting me. Gyeme so amen. Amen. You can you, you, you can wobɛtumi kura abɛ abɛ abɛhwehwɛ me na wabɔ me. Me reply wobɔ me so me mmɔ bi. Gyeme so amen. Na da Yesu bɛba no, da Jesus bɛpie no, so ɔnam mpaebɔ so a, ɛto gye waa. Me deɛ mese fɛ Nyame asɛm na sakra w'adwen. Gyeme so amen. Na bɔ wo kokoa mu mpaeɛ na wo soro agya nim deɛ hia wo. Ɔba bia ne hɔ a wɔyɛ deɛ agya pɛ. na ɔbɛkɔ agya hɔ akɔgye biribi a ɔfɛre a. Ɛnni hɔ saa. Suro nni ɔne ne papa ntam, na mmom obuo ne anidie ɛwɔ ɔba ɛne ne papa ntam. Hmm. Mesuro me papa a mɛyɛ dɛ aka m'ahiasɛm akyerɛ no. Ah. Ɛwɔ sɛ m'abrabɔ pa nti me ne me papa yɛ te sɛ friend. Nokwasɛm no ano. Gyeme so amen. Wɔte hɔ a mekɔdane serɛ so. Dadi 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 yɛatuu. Mabrabɔ papa ntia. Mabrabɔ pa ntia. Gyeme so amen. Nti me megyina hɔ yi mekyerɛ m'asɔre ba sɛ Ɛne Awurade mmɔ mpo no mpu. Bɔ tenenee bra. Gyeme so amen. Na ma wobɔ mpaeɛ a wayɛ deɛ bɛyɛ. Wɔtie wo. Ah. Anyɛ sɛ wobɛkɔ dwaatoɔ da biara. Ah, wobɛkɔ nipa afrɛ wɔ sɛ srɛ me papa ma me na wɔmmoa me. Nti bia na saa nipa no koraa nso ne papa no ntam yɛ wabrɛ gu. Wabrɛ gu. Gyeme so amen. Ɛnɛ bia yi aberanteɛ topic ne sɛ ɛdi mpa ne ahobraseɛ. Gyeme so amen. Di mpa yɛ sene deɛ bae ngo pa lavender hwam. Te firi na de kura yi gya di mpa wɔ adwuma mu. Wosua adwuma a gya di mpa pa wɔ hɔ. Gyeme so amen. Ɛnyɛ w'adwen sɛ wei ayɛ sɛ meyɛ bi atua ne ka. Ɛnyɛ nyansa. O dressing mantam a woteɛ borɔno a wote soɔ. Awurade Yesu ɔnhyira wo na ɔma asɛm yi nyɛ ɔmu adwuma. Ɛfiri no ade kuro wɔnka wo mfra ne mma na wɔmmoa wo na ɔmpagya wo nyina deɛ korɔ wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.